Yɛfrɛ me Nana Adu Ameyɛ ɔtɔ so mmienu. Dasebrɛ ne ɛma yɛ meyɛ. Enti na obi afrɛ me Dasebrɛ. Ɛberɛ a yɛfi adanse ɛreba no, yɛbɛso yɛwɔ Baworɔ. Baworɔ so no ɔyɛ Bretuni. Ne ɛso ne yɛ dɔɔso. Enti yɛantena wɔ hɔ no mu. Enti yɛtu gu so etu ɛnamɔ. Yɛbɛbɛdu Asoroma so. Ɔno nso yɛ Bretuni. Ɛnso yɛ so ɛtena ase kakra. Na ɛhɔ na kɔmfɔ no di anim no. Ɛyɛ sɛ yɛntwɛn na ɔkɔ akɔhwɛ n'anim aba. Na ɔkɔ na ɛhɔ yɛ a ɔba bɛbɛfrɛ yɛn. In fact, ɔmo kɔɛ na ɔmo kyɛ papapapapa. Nti yɛwɔ hɔ a ɛna ɔmo baeɛ. Na ɔmo sɛ afei deɛ kɔhu baabi a ɛhɔ yɛ. Nti mo ma yɛn nyinaa yɛnkɔ. Nti yɛn nyinaa tu bɔ mu edi n'akyi. Yɛbɛdu baabi na ɔsɛ yɛntena ase. Na yɛntena ase no ɛna ɔde dua bi si hɔ no. Ɛna dua no nkyɛ koraa na dua no anyini. Na yɛ kɛseɛ. Na efi ɔduadua no ɛwɔ hɔ. Nti na ɛkyɛ sɛ dua no ase ɛna mpanimfoɔ kɔ ebi kɔto dame baa no kɔsusu kɔtɔn nneɛma nketenkete. Ɛkyɛ sɛ akɔyɛ kuro no mfimfini. Nti obi asɔre a wɔso wokɔ hia ɔsɛ mekɔ efidua no ase. Mekɔ efidua no ase. Ɛna kɔyɛ efidua ase. Ɔdɔ na so andɔ wanware wanyɛ biribiara. So ɔdɔ no kɔmfo nti wanware. Ase. Efidua ase yɛba no. Na me nananom ɛpɛ ɔko yɛ wɔn dɛ papapapapa. Sɛ ɔko dɛ na ɔyɛ wɔn dɛ. Nti wɔbɛdu yɛ no. Na ɔyɛ sɛ montwɛn. Nti ɔmo kɔ hɔ nom a wiram kɔnante wiram hɔ nom. Na ɔmo kɔto obi yɛfrɛ no Efi. Aborɔ. Ɛna ɔmo ku no. Na aborɔ no na ɔka kyerɛ adeɛ sɛ boti ɛde aka. Boti no ɔna ɔforo adeɛ no so. Ɛna aka no ase. Na ɔka sɛ nkurɔfoɔ no ɛreba o. Enti wɔn nyinaa edi yaa. Enti wɔn di wɔn akyi a kɔdu anum. Nti wɔn du anum no ɔmo hu sɛ nkurɔfoɔ no nyinaa atwa nsuo no kɔ. Ɛna sɛ ɔmo kɔ nti mo mmiɛnsa yɛ mmra. Enti kyɛ sɛ ɔmo hu sɛ obiara ni asase no so. Enti wɔn ka sɛ asase no deɛ yɛagye asase no. Enti wɔn ba bɛka kyerɛ wɔn mu sɛ asase no ne nyinaa ɛyɛ yɛdea. Ɛna wɔn tena ase. Na baabi a wɔn tena yɛ nso so no. Na ɛhɔ sɛ wobɛkɔ nsuo mu soso akɔtɔ nkyene a na ɛkwan no ɛbɛsi kɔ no ɛbɛfa fidua no ase. Nti ɔmo bɛfa fidua ase ansa na wakɔ. Nti yɛma dua no ase hɔ no na wobɛkɔ na dɔnkɔfoɔ kyɛn ɛwɔ hɔ nom ne adeɛ. Nti yɛma ɔso ɔde obi ɛrekɔ a na ɔyɛ mmerɛ a na wɔn agya no wɔ hɔ na ɔmo de no kɔ. Nti yɛma nnipa bebree ɛbɛdɔɔso ɛwɔ fidua ase. Ɛsɛ obi ehu sɛ fidua ase no so na yɛnyini. Na asantefoɔ no so obi fi adeɛ ɔyɛ Bretuni a ɔsi Bretuni bi te ha o ɔno ɔde ne ho abɛka Bretuni te ha o Bretuni te ha o na nso ɔmo pɛko eti ɛko bebree wɔn kɔɛ bi ntumi bɔ ne nyinaa din na deɛ etwa tɔ koraa na ɔmo kɔɛ no yɛ hwasa no deɛ wɔahwɛ sɛ wɔkɔ hwasa ɔmo ɛkɔɛ ɛkɔko ɛwɔ hɔ no mu na ɔmo kɔɛ no kɔnfɔ no wɔ hɔ no ɔmo twa ne ti. On the buy, na nipa no ewu dɔso. Eti ɔmo do asɛnfie no ɔntumi ama ama deɛ. Ɛna ɛka sɛ nana yakɔ aba o. Ɔsoma kɔ aba deɛ a ɛna mo ayɛ adeɛ paa. Etire no mfuwa. Na afei yɛma wɔ ɔman hene. Ɛna mampɔn ka sɛ dabi nana. So ɔma wɔ ɔman hene da no twam sɛ nipa baako atwene. Enti ɔyɛ sɛ deɛ ɔman hene ho nneɛma biara ɛfiase tumi eyusu. Sɛ edin ɔman hene no nko a ɛna ma yɛn soso yɛnya ɔman hene up to now yɛnya ɔman hene a yɛde to hɔ eti yɛni mampɔn nnua panin no but wɔn anim so wankɔ anim so sɛ nnua panin no sɛ mampɔn hene kura ni hɔ a bitumi kɔtena akonnwa no so mi kura ma tena so bɛsɛ mfie mmiɛnsa ɛpɛn eti yɛni mampɔn deɛ yɛyɛ anuafoɔ. Na wei ɛko ne deɛ nam nananom ɛko no ɛna yɛkyerɛ sɛ bere bi du a wɔsɛ yɛkae wɔn nti etwa odwira no ɛde kae me nananom ɛko a mokoɛ ɛna afei yɛsɛ ɛma wɔn aduane adi ne ama wɔn aduane adi na biribiara ko
nti adwira no ase no te sɛ nka bɔ mu ne nkɔsoɔ na sɛ Ghana kuro ɛwɔ mu